kakawre Panchwa oba pani wane ne mma na nim se eyira ebeye na ya na metu amom won beja na mo aburu kirefo obu ho a wade adwuma no ba enye yi ano wo ha ha eso bia ne krekuta no mata ha echeche diara ti ano munya betre ne ma ne no minua no bi ebo mo apu no se bi o men ka se ya po bofo obu wo ho a wo ba no kura wo mo obeka kire no sika na ne nsa ka no hia no che ne kura na obeka no oh adwuma ne na awotwemienu ebeye bosome ebeye eti anu bosome na eye adwuma no na aye bosome na ye ana na bi nipa na ye ana se boroso na koye ho ana ye eti bosome adwuma ye nheta amonto so beti bi mu hunu sika na se komfo o hye nkomti nsu beto ne ne wa hye nkomti nsu beto no nyino ma hye nkomtro enti shankom wadi adwuma na beja wampaye me to anim se anajo obi adedan donko dumienu na mi gene shum ha mi gina ha pedei adwuma amode beda kaka awre no ugina doto yim me se kaka awre nkrofo ada no mo ya ayo na mi gina shum ha fi se adwuma nkrofo de beja kaka awre so me conform mama ni bre de enti mama ni bre so adwuma ne yi a ana me conform mi nya bia di o anye ya me da didi metia se bia nya fuo na medo a edi adwuma na me no me mpam na mtetu obi di na adwuma beja kakawro se me mama ni bre na me bom paye saa za kakawro ba adwuma be adwuma no na nipa kro na se da no ba mso menya bi bu okra na no wadom me no abre me kakra se na